Dawasi Ebra Dinya Kobo Yeda Wasi Ebra Vampire. Okrunkuni ni asafo Awurade. Ede ni monyam ema se ene no so am ye kwan na de wasam ebre onkrofo. E vampire se odotumi ni ahoden ebedi nsem yachi. Na aye nshirama ye. Eda wase. O Yesu din yim. Amen. Amen. Ede Nyankopon asese Nyankopon aye adom na ene no so am ye kwan na de nasam so ebre mo. E mo ankasa mo nua. Ene mo dofo apostle Kwaitenie. The bride of Christ. Na said the nansen ya share additional efa empabo ho no prayer guide egusua empaba kwankyere no ani egusua last week no ehwie mu hunu said the obesi aye ho abompaye prayer positions ehwie mu hunu ehunu ema bebre no afa ho said nipa isiye ye ho bompaye no ne nso ye beto aso na so imbisa ne say prayer positions are they necessary? Prayer positions are they necessary? So the way you want to see a bompaye na ehun hia na say ehun ehia ya simbisa na yini kan tia say you can't pray without prayer posture obi en ho a obetumi abompaye a say ekwambeso no bekoti prayer posture abompaye say the obesi aye ho ko obi e bompaye a ada say wugina ho wote ho oda ho obu nkotodwe je edo oso bebre nti obi ni obom mpaye a aida se wo ma onsa so akosoro ana onsa gu ho ana do onsa to onsa yam ti se de te bia de ntimi nkwati we num embom mpaye ni ne je se ho hia je se obi ni ho obom mpaye abituma akwati sa prayer posture se de obi si aye ho no obi kwati se me de menya me ho bibi a bom mpaye ne je se wa bom mpaye no ko obi obom mpaye bia ne de wo ne ho bibi ena odi abompaye and yebusa say ehun hia na many can so enter say God does not answer our prayer based on our prayer position or posture. Nyankopon enya de bi a otie ye mpaye bo ena me say e bi a say de ye besi aye ye hunti ana Nyankopon otie ye mpaye bo say de ye sie ye hunti da bi enya no na me Nyankopon otie ye mpaye bo ini kan tia sie ne be ko Bible mu ni ahwe ehun say obi a bo mpaye a makase ada se wugina ho ana wotewo ana woda ho ana wobu nkotodwe ana wama wonsa so ana wodo ani ahwe soro ana wodo nsa to nsa yam ye ko ba ya brum last week ni hu nkonfo ahodo won mpaye nyina se bibu nkotodwe Awurade Yesu be bia so ono ko bom mpaye obu nkotodwe edu me bi o nanim butu ho bom mpaye kwa bebre so na gidifo bebre no afa bom mpaye esa no bom mpaye o nyina mama bidum na o da ho a o bom mpaye Solomon o bom mpaye Nyankopon fie yehun nyina de yehun se na obunkotodwe no amana nsa so akosoro a obom mpaye ti yehun empaba wo do we ne de me ngan kotukotu na ene de ye to aso nya hwenti sa na ma wo nyina hu hia na ana hu hia yen nka Nyankopon asam ne wo Luke chapter 18 10 to 13 Luke chapter 18 10 to 13 o se na nipa be no kwa so fie mpa ba ko ye Pharisee ni ne ba ko ye tujeni Pharisee ni ejina na obom mpaye ni tirimu se Nyankopon meda wa se mente se nipa aka etie enimfo nkontumbofo ayefafo ana tujeni yimpo na woto aso a enyom bata eti ho na otujeni no ejina akirichiri na wa mpese omenane so ekire esoro mpo nimo bo ne hukum kan se Nyankopon humidi boye ni mobo mese mo se oyidi bem esan ko ni fie esene ba akono na obi o mane ho so no obre na se na de obre ne ho ase no o mane so obadi asem nie ha se Yesu ame ehunu se sango fo mi no ko bom mpaye no o mi nyina gina ho ene bom mpaye Pharisee ni gina ho bom mpaye onumpo ni wa mi na kora bom mpaye o kan no ni tirim na so Nyankopon entie ne mpaye bo ena de boye ni ne se na no so de ono so e de ne nsa bo ne kokko prayer posture ni ba akono no ne nsa bo ne kokko kan se o Nyankopon humi de boye ni mobo Bible say Nyankopon etie o de boye ni no so o sere hu moboro ne so nya da bia na obo so next prayer o ne bia na oba Nyankopon fi ya me humi de boye ni mobo ne ho ba Nyankopon obo hu se nya de Nyankopon be fi no
nemu nso ebre ne mu de Nyankopɔn tie ne mpaebɔ ndi asa miyehu no sɛ ɔmo nyinaa gyina hɔ bɔ mpaeɛ nanso ba ako ne tie no na ha edi adanse miyehu no sɛ nyɛ sɛ de yebesi ayɛ ho abɔ mpaeɛ no ɛna me Nyankopɔn tie sɛ de yebesi ayɛ ho abɔ mpaeɛ na me Nyankopɔn tie yɛ de a ɛna nka angofo mienu kɔ asɔre pie mpaabɔ no ɔmo nyinaa egyina hɔ ɛna na ɛbɔ mpaeɛ ɔmo antana ase nyɛ kan sɛ bia we de ɔtana ase de ma Nyankopɔn tie we mpaabɔ no sɛ obunkotodwe ntina Nyankopɔn tie na we de ogyina hɔ ne ntra no ɔmo mienu nyinaa gyina hɔ nanso ba akɔ hantan Nyankopɔn tie ne mpaebɔ yini kan tie ase sɛ Nyankopɔn ɛnyɛ sɛ de yebesi ayɛ ho abɔ mpaeɛ na me Nyankopɔn tie yɛ mpaabɔ ne nko a wɔkae Isaiah nwoma no a wɔn sɛ motra mo nsɛm koraa abɔ mpaeɛ a mintie Nyankopɔn sɛ yɛtra yɛ nsɛm koraa abɔ mpaeɛ a obeyi na nyɛ hintae ade ntra ebisa bɔne ɛwɔ mo ho na ma menka hɔ ne yɛn hwɛ Isaiah 1:15 ɔse na sɛ motra mo nsɛm a meyi mani mahinta mo enso mo mpaebɔ ɛdɔɔso a me de mintie mogya ayɛ mo nsɛm ma so mogya enema a ɛwɔ yɛ ho adi ko Nyankopɔn anim no ɔse mo sɛ yɛ mpaebɔ koraa dɔɔso ne yɛ bɔ mpae bebree koraa no a na sɛ yɛ ho ntia Onyankopɔn wontie yɛ ɛna yɛ ma yɛ nsɛm so koraa so kyerɛ soro a ɛne yɛ mpaebɔ wotrɛ wɔ nsɛm akyerɛ ɛsoro no wɔse ɛno koraa so ɛno nso mintie ɛno nso yɛ prayer posture anaasɛ ɛno nso obi bɔ mpae na ɔtrɛ ne nsɛm a ɛkyerɛ sɛ ɔbɔ mpae oni Nyankopɔn di nkita ho nti asɛ miyehu no sɛ bɔne wɔ yɛ ho a sɛ yɛakwa ho ntia Nyankopɔn wontie yɛ mpaebɔ die nti Nyankopɔn entie yɛ mpaebɔ ne sɛ sɛ yɛ nsa ho nte na bɔne ayɛ akoma mu made a Nyankopɔn no ontie yɛ mpaebɔ David kan ɔsɛ medi amumuyɛkyi a anka Awurade entie me Psalm 66 verse 18 sɛ medi amumuyɛkyi a anka Awurade anka wontie me ɔsɛ sɛ medi awudi akyi makoma mu a anka Awurade entie me so sɛ enema bi wɔ yɛ akwa mu yɛ akoma mu nte yɛ nsa ho ayɛfi emogya keka yɛ nsɛm ɔbra ɛnyɛ ne yɛbɔ a ɛne ɛmfa wɔn sɛ yɛbu nkoto yɛbɔ mpaeɛ ɛmfa wɔn sɛ yɛda hɔ ɛmfa wɔn sɛ yɛma yɛn nsa so akɔ soro ɛmfa wɔn sɛ yɛtena aseɛ emu biara ne wɔma Nyankopɔn tie yɛn mpaebɔ Onyankopɔn sɛ moma mo nsa so koraa kyerɛ soro a meyi mani ahinta mo ebisɛ bɔne ɛwɔ mo akwa mu ne mo sɛ bɔne ni hɔ na kronkron yɛ clean heart akoma a emu tie ɛne holy hands ɛnsa a ho tie ɛna yɛma so akyerɛ Nyankopɔn de a ɛne sɛdeɛ ɛbɛyɛ ho abɔ mpaeɛ biara na ɔsoro betie wobɛhwirihwiri wobɛda hɔ wobɛnante o obobu nkotodwo Bible mu die Nyankopɔn ɛma yɛ ahyɛdeɛ sɛ bia sei na mepɛ sɛ mo bɔ mpaeɛ a monyɛ mo ho Bible deɛ ɔma kwan sɛ obi sɛ yɛ ho biara ne deɛ kronkron yɛ nko abata ho nko ade a Awurade betie wo mpaeɛbɔ ɛni ho kronkron na Paul so kan wɔ 1 Timothy chapter 2 verse 8 2 verse 8 menenka ona yɛhwɛ de Nyankopɔn asama ka wɔ sɛ enti mepɛ sɛ mmarima bɔ mpaeɛ ma nyinaa ma ensa ɛho tie a bufu ana akyinye emamu ensa ɛho tie so holy hands kronkron yɛ nyɛ sɛ bia yɛbɔ mpaeɛ na adwaman ana akoro no ana waresɛ yɛ mu na yɛtie da bi ɛne sɛ yɛtie waresɛ yɛ mu ne yɛte akayo mu a ɛne ɛmfa wɔn sɛ deɛ ho bɛhwehwe hɔ Onyankopɔn wontie mpaebɔ ɔsɛ Nyankopɔn betie mpaebɔ a yɛ sɛ nyamesuro didie ensa ho tie ɛna ma Nyankopɔn tie mpaebɔ nti ɛnyɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ ho abɔ mpaeɛ no ɛna ma Nyankopɔn tie nti sɛ ebi a ubu nkotodwe ana woda hɔ a na kronkron yɛ nko abata ho de a Onyankopɔn obetie wo mpaebɔ nti deɛ meka bi wo no sɛ deɛ esi yɛ ho bɔ mpaeɛ no sɛ ho hia wɔ kwan bi so mpaebɔ yadeɛ bi a ɛho hia paa ɛna sɛ deɛ besi ayɛ ho nso abɔ mpaeɛ no nso edume bi a na akyerɛ yɛ ani bere yɛ seriousness sɛ yɛ wosi ayɛ ho abɔ mpaeɛ no ɛkyerɛ o seriousness ɛkyerɛ sɛ deɛ bi a mpaebɔ no a wo bɔ no sɛ deɛ ɛho si ehia wo si fa ɛna sɛ deɛ wobesi ayɛ ho abɔ mpaeɛ no nso ɛna ɛkyerɛ te bia bi a wo mu situation no ɛna ɛbɛma ebi a nipa wo bɔ mpaeɛ a ebi a wo bɛda hɔ ana bɛgyina hɔ ana bɛbu nkotodwe ana bɛtena aseɛ ana bɛma wɔn nsa so ɛne yɛka ho nyinaa no situation no ɛna ɛbɛkyerɛ na ha sei no sɛdeɛ Nyankopɔn asɛm ɛkyerɛkyerɛ yɛn no Jesus Christ bɛɛ wiase no ɔka Nyankopɔn asɛm a Awurade Yesu ɔbɛɛ wiase a ɔbɔ mpaeɛ no ɔkɔ Gethsemane na ɔbɔ mpaeɛ na ɔbutu hɔ no ɔmutu hɔ kwa obu nkotodwe no ɔmu nkotodwe ka ɛdeɛ ne yɛbɛka biribi ama no te bia na ɔwɔ mu no na ɛhyɛ no ma no ɛyɛ ne ho saa ɔka Luke chapter 22:41 atwerɛ na mikotu ni nyinaa na wɔn sa kenka Matthew
26:39 ubehunu Yesu ko Gethsemane no obo mpaye no na obutu ho no de ne ho hwe ho na obunkotoje no wa munkotoje ko na ni seriousness mpaye na obo no hu hia na tebia no condition no na ma na yes Jesus John chapter 17 verse 1 John 17 verse Yesu ma ne nsa so ko soro e ka se ejadon na du Yesu wa ma ne nsa so kwa e de ania e ka bibi ma no fa yie pa ndi ni ka hye no so no se tebia no a wo mu no ana be hye wo ama hu se me dem hwehwe wo ana se ngu nkotodwe ndi yeni ka mfa nso ya adwene mu ni mo ma obi a mfeki ne ho mpaye mfeki ho mpaye bo mu enheda enye se bia obi bo mpaye ne wo su ndi me so me bo mpaye me heda masu ena na e fake wo fake ho sa no de enye ni mo me so obesu so obesiri o tebia na obekomu no na be hye wo se mpaye na wo bo no ense wo su bia na rehuo bi ahye okra ama bia nsemi hawo ehu bi eda wo so ana enema bia enye bia do ana wate asem bia kete ehu bi ena be hye wo ana rehu sem bi na be hye wo ama wo se semi su esa me dem hwehwe wo esa me tenase esa me da ho ni nyina na ebegina wo so nemu eheda emfeki so obi ho ana ofeki enye so obi bo mpaye no na o su teme so bo mpaye ami so me heda su me heda mesu no bibi na ma no su ye ndi Erade Yesu o Gethsemane na o turu mu no wo bo mpaye no na obu nkotodwe no mani ade ade no e kire ne seriousness wa anya ne sa akwa ti bibi aye bia nso no mo me nso yemfa awon keka na enye na atumi aboa ye de ebema nipa abo mpaye a ebi Nyankopon ebetie no eye wa hote e na kronkron ye o na ne ba ko nso a enye ba ko bi o pa na se lazy prayer so laziness ya die bia hu pa akwadworo empaibo hu pa obu anajo da su mu asore wo bom paye odane mpa so wo bom paye nipa na nikum nanso woda ho ene obese besana no enyi teze nko be sore no watena se ana wagina ho no bom paye na Nyankopon tie ne mpaibo no obu hu na woda ho no wafa mu ada we eya kwadworo mpaibo ebi mu serious for Yesu okọ Gethsemane no okọ mpaye no serious o we serious pa let us be serious we need serious pa ye wa mpaye bo mu mpaye bo ya die bi ehu hinya papa yentimi nkoti amaye problems ahodo anso obo yentimi nkoti mpaye bo nko heaven mpaye bo hinya mo Kristo ni bia ni ogidi ni bia nyamsom ni bia de mpaye bo hu hinya papa to me need serious oda ho bo mpaye wo Nyankopon edi ngita ho wo hu ani pa no oda mpa so no oda eno ano ada ofamu ada so original asanko so original ho ana classe no bom paye wo classe na wo gina ho antina meka se yenye serious Yesu wa mutu ho kwa wa mungo to beko edi yan so enwo ne sa ndi body prayer bia no se edi ahote ka ho nko ade a Awurade betie Nyankopon enyi ba ko pensi ho se we na mepe se mo bom paye a enna mesa mo ye mo ho na mo bom paye mese mo mungo to dwe mese mo gina ho mese mo tenase mese mo mama nsa so mese mo hwe fom no emu bia de beto akoma so bia no a wonim bia be kire wo se ye ho fa bom paye bia no ye na timi aboa ena afi nso ade ba ko bi wo nso ne se ene bi ma so esu ene ma bebre huwa o se menka bi da se me bom nsam na me bom paye a ene okọ esu bebre ni asafo bebre mu na obi dia no obi se me bom nsam na me bom paye a bayifuo ana nipa bi o mabusua mu a ebia watena me nhyira so ana ebia wo ye me no Nyankopon gya ntinsin so mpa abo hwana ka sa akire won se obo nsem bom pa Nyankopon betie wo hwana ka sa akire wo hwana ka sa akire wo na wa ye sa very bad enya comment papa Nyankopon se obi abo se sa obo nsem bom pa ya obetie wo na fa ye de ko Nyankopon ni se se me bom nsem na me bom pa ya se ni nsie no we nyina no de we Kristo ni papa you very careful pay ye pa na we nyina no e childish a prayer and answer deceptive prayer e also e very careful pa Nyankopon kan se obo nsem bo mpaye a na bi obetie wo won se bo bia sa won se bo bia se prayer push away na be ma Nyankopon ayi bibia amaye nti e wa wo yesa bia jai e mo nka se me bom nsem bo mpaye a ade we nsi no e childish prayer and deceptive mo me mfa nkan mpa abon obo nsem na wa wo de na obo nsem abon mpaye a de wo pese oye
ai babo no ai nemu emfa nko Nyankopɔn nemu se mi gina ho bɔ mpae a ana metena se bɔ mpae a se mi bonko do bɔ mpae na akwese Nyankopɔn na Nyankopɔn wa hye obɔ saa so yɛ saa obɛ saa ma ɛyɛ mo fora sem enye very kan bebre no an de dada ankrofo but obi na ni be bi oba abɔ ho ne ma bebre ho a wo ni akire kora na de ba ko se he ne nso ne se Nyankopɔn enyim prayer poster bia nsi ho se wo bɔ mpae a se ne se wo yɛ ho ɛbɔ mpae na obi ka ne se Nyankopɔn ano se Nyankopɔn ɛse se me bɔ me nsɛm bɔ mpae ana ugina wo bɔ mpae a ana bu nkotoje na bɔ mpae a ɛne Nyankopɔn betie wo a se nipa no ɛne onue papa wa du Nyankopɔn ho danse kunu mu na go waka sama se Nyankopɔn na sama Nyankopɔn nkan wa se Nyankopɔn aka yenye very careful Nyankopɔn wo yakasi o Nyankopɔn yakasi ya pa de yensom no ti asema won kan no wo yɛ kom a yem yenye kom o ma ho kwa se de obɛyɛ ho aba manim bia me ditum a mo obi ani motia Nyankopɔn ma ho kwa se de obɛyɛ ho abɔ mpae bia no sa ho tie na mesuro kronkron ye ene obra paka ho nko a de a metie ode a mo me mfa bibia anya mmara mo me mfa bibia nso na ada ankrofo anya sa se Nyankopɔn kan ne ye ka se Nyankopɔn se Nyankopɔn kan Nyankopɔn ho danse krumu ebeti no se ya bro ebeti me ma akɔ hera ma na yeyie ebesi waka nsɛm a Nyankopɔn enkan ye very careful pa na fa bi wo so no so you said you can say closing your eyes when praying o kata wani abɔ mpae ana say wo ti wani abɔ mpae de eno de ba abɔ mfanye mmere bia ma obi a to wa wo bɔ wa mpae e wo ba bia na de wa ofi so ba no pa bit makata wani o pen so abet mate wani na ebegina wa nkasa wo so emu bia enti Bible no emu bia so nya ba abɔ mfanye nse bia ma obi a enti yenye very careful pa ye pa na etimi akonyankopɔn no Nyankopɔn so atie ye mpa ebo tie de beboa ukata wani a edume bi ya na eno so eboa because bi ukata wani a prevent distractions so se bi a enema bi edi ani hunu a bi wa gbe free mpa abo no so no edume bi ya na ukata wani a na eye but one kata wani no so wonye ebone ene ebetimi aboa ukata wani e beboa na so nyense ena fa ukata wani no so atimi ma wonya concentration ni yie pa wo mpa abo mu but Nyankopɔn enka asa chinchina akata wani ena Nyankopɔn bituma akasa kire wo vision me na edi vision die no God can speak to you ebi amra wakata wani no so de no so ehun hia na mu at time no so te wani no so a eboa so bibi esi a obetumi ehunu ebi kwa na akɔwuram na wo bɔ mpae bush na wo bɔ mpae na ebi a owo bi kura na eba na wo bi gu hɔ na wakata wani a wa hwe wo ba so wo hunu te wo te wani a eba boa ama wo hunu te ebegina baby awo ne se do besi aye ho no e na be kire ntinye se okata wani a na me Nyankopɔn tie wo ana wa nkata wani na Nyankopɔn be tie wo no obegina wa awo so emre bi ni won sa wo drive a wo ma bɔ mpae emre nkata wani wo te ka emre bi wo drive a ana mpo wo tu kwan na bia wo te ka mu a wo ma bɔ mpae wo wutiri mu a emre wo bi kura nsem mpae a wo bɔ ni bie enso nkata wani so na wo bɔ mpae na mi be tie o wabra bɔ ne ye nko na wo so Nyankopɔn nko na ye gidie nko a wo te office wo betumi abɔ mpae o wutiri oye adwuma bit ma bompaya o tiri ma na onkata wani na mi betie o ende nya se kata ye na manya Nyankopɔn tie na ba ebu won so de onkata wani a na ayi wani afiri bibia so na timi aboa o yemu asafo mu die se ye ka se ye bompaya die a eye respect se obakata wani se eye respect ni mo mebi bibi ntu wan timi ankata nso a ene wa na ebegina wo so ntimi mo emfa ni die nso ema na etimi aboa pa ye pa nti yeni ka ntia se enye ye physical actions no ene manya Nyankopɔn etie ye mpaebo physical actions no body prayer so the besi aye ho no ene manya Nyankopɔn tie ye mpaebo in the prayer position bia die se odi kronkron ye enko aka ho nko ade a Nyankopɔn betie wo mpaebo Nyankopɔn fam no prayer position ne de maka se e kire wa ngasa wo seriousness maka se Yesu ko Gethsemane a obutu wo bɔ mpae no omutu wakwa sele bu nkotoje no amutu nkotoje ka e wo de kama no ene won so de wan kasa no de wan kasa no de wadwene ba kire wana munim de ba kire wo bia no situation no ena esa wo ye enkase bia we bɔ mpae wo yese ntimi so mayesa ne mum de wan kasa ungu sa wo ya ba bo wo bia no osoro Nyankopɔn obetie wo mpae bɔ ndi yeni kan enye no so pa ye pa emo ma se ye hwɛ ebia obi bu nkotoje se ko Bible mu nkotoje buo ani ana enyina ho no ne ade ade no ene enka prayer post alo se wo gina wabɔ mpae no ne wo enyina wan kasa kura no Bible meka bibi entana se Bible meka bibi obu nkotoje a Bible meka bibi
onyankopɔn asɛm no ɛka biribi ne mmom ɛnyɛ bra wɔbɔ mpae no me pa kyerɛ sɛ ɛka biribi onyankopɔn asɛm so hwɛ Bible mu a ɔne mfa biribi nyɛ mfa to ɔse deɛ ɛne sɛ ogyina hɔ no wɔnhwɛ yie ɛna wɔanhwe ase yɛn nka 1 Corinthians chapter 10 verse 12 so nti ebia apart from say ebia prayer positions no certain standing any kneeling ni nyinaa ne yɛka ho nyinaa deɛ Bible mu ɛka biribi pa yie pa nti yɛn hwɛ na okay 1 Corinthians chapter 10:12 wa enti deɛ ne sɛ ogyina hɔ no enhwɛ yie na wanhwe ase asa nya fese kan nyina hɔ no sɛ ɛwɔ sɛ wogyina hɔ ɛwɔ sɛ wo nkwa wogyina hɔ Paul sɛ momfa sere enyina hɔ da bia ni enyina hɔ no Nyankopɔn asɛ meka biribi menka mena wo bɔ mfa ya wogyina hɔ physical no ne mo honhom no nyina waka biribi ti nkotodwe no ne saa na ma no nyina de honhom fam no ti yɛmfa no to ne mu ho ne yɛnhwɛ na ebetumi aboa nti yɛhu sɛ enyina hɔ no nya physical ti wa ɛyɛ sɛ wogyina hɔ no wa woni sɛ wogyina pintin no a wo so Nyankopɔn no ɛne wɔ sɛ hwɛ yie ɛna wa anhwe ase so wɔhwɛ Nyankopɔn ase mo yɛn sɛ standing na ankasa na ɛfa bi no so bi gyina hɔ a ɛna a sign of respect Awurade wɔte n'adwa so na man sɛ bi a na yɛkɔ n'anim di a ɔka abaya bɔ no a na Awurade te n'adwa so ne yɛgyina hɔ a ɛkyerɛ obuo a yɛwɔ de ma no ɛkyerɛ humility ahobraseɛ ɛna afei nso ɛgye sɛ yɛgye tum sɛ ɔsɔ kyerɛ yɛn nso ɔka abaya bɔ no at times no sɛ Nyankopɔn ɛte n'adwa so a yɛna wɔsoro asafo nyinaa gyinagyina hɔ yɛn nka yɛ 2 Chronicles 18:18 uronya tamwa 2 Chronicles verse 7 18:18 wɔsɛ Nyankopɔn te na hinwa so kronkron no so na ɔsoro asafo nyinaa gyinagyina hɔ na sɛ ɛkyerɛ humility ɔnka abaya bɔ no a ɛkyerɛ humility ogenka ahwa 18:18 amenka ahwa kraa bi na ɔsɛ entimu ntie Awurade asɛm mehunu sɛ Awurade sɛ ɔte adwa so na ɔsoro asafo nyinaa egyinagyina ne nifa ne ne benkum so Awurade te hɔ ana ɔsorofo nyinaa gyina hɔ ɛkyerɛ humility ɛni die na wɔde ma no ɛnyɛ no nko woka abaya bɔ no a chapter 7:56 no so a wɔse Jesus nso egyina Nyankopɔn nsa nifa ogyina Nyankopɔn nsa nifa so Nyankopɔn te hɔ ɛna Yesu ogyina Nyankopɔn nsa nifa ɛkyerɛ humility ɛwɔ n'agya n'anim nti ebi bebi a enyina hɔ no etimi ka biribi na menka prayer process mu so nti ebetuma nya desua bi afiri mu no sɛ yo fast at sɛ kenka 2 Chronicles 25 no 2 Chronicles 25 no ohin yo fast at ohin ɔbɔ mpaye no wɔsɔre gyina hɔ anka ohin de nko to hɔ na nka ne manfo gyina hɔ nti wɔsɔre gyina hɔ no ɛkyerɛ humility ɛkyerɛ no braseɛ ɛne ade nti ana ɛdɔso bebree wankasa ɔyɛ ohin nti ɔbɛtena ase ebegyina hɔ no a na so nti at times no enyina hɔ no ɛkyerɛ readiness ana vitality so unia hoɔden a wontimi nyina hɔ so unia hoɔden a physically kura wontimi nyina hɔ ne ade nti wɔn nyinaa de yɛbɔbɔ so akredit adusua bi na enya free mu ɛna afei entrance nso yɛ sign of ebia rest ɛkyerɛ sɛ nipa no rest home realization so obi tena ase awudi nso watena ase ɔhome ɛsɛ anasa edu ebi nso na akɔyɛ weakness old age obi nyini na bia ɔbabrewa na ɔbakɔkora wa nso wontimi nyina hɔ do bia nso watena ase nti yɛsɛ ne nso ɛyɛ ɔhome ɛne ade ɛkyerɛ sɛ ebia nipa no oni ahoɔden ɛna bi wɔ nso ɛkyerɛ authority ɔka Bible korɔ no nso a Hebrews chapter 8 verse 1 a wɔse Yesu Kristo Hebrews chapter 8 verse 1 a wɔse na ɔkɔtena Nyankopɔn ɛnsa nifa so sɛ odi ama yɛn ti Nyankopɔn ɔte hɔ na kyerɛ authority afei de nso ɛkyerɛ sɛ ɔhene ne mpanimfoɔ ehyia a mpanimfoɔ no ebi ana amamre mu no ɔmutumi tena wɔn akonnwa so ɛsɛ kyerɛ sɛ ɔmo ɛwɔ authority mu nti nso ana ɛkyerɛ authority edu ebi a wɔn de Yesu yɛn bi na afiri mu na etumi aboa yɛ ebi a wɔtena so nso ebi egyina ma respect ɛna ebi wɔn nso a ɛyɛ hantan cause ebi a uni right sɛ wɔtena ase na wɔtena ase deɛ a ɛwɔ panin bi anim deɛ a ɛyɛ hantan ebi nso ebi ma kyerɛ ahantan ɛdɔ nso bebree na wɔde yɛbɔbɔ so kwane deɛ yɛnya de adusua bi na afiri mu ɛna wɔ lifting your hands ɛno nso ɛkyerɛ praises so obi ma na nsa mmienu nso ɛkyerɛ soro nso a edu beebi a ɛkyerɛ aseda ana yeye ana nkamfo ma na nsa so mmienu kɔ soro a bi no wɔ kamfo Nyankopɔn ebi nso yɛ adesere tini nyinaa deɛ ɛwɔ deɛ ebetumi akyerɛ ama yɛn ɛwɔ bi a yɛ abrabɔ mu
and our face barren so obi so ebony mu ase nso no obo mu ase nso a son of ebia humility obo mu ase and so obo mu ase bia nipa no obo mu ase a ekire ebia anidi anase ekire ahobrase anase humility na fe so obi so obi hwe soro nso a wo hwe soro obi hwe soro nso hwe soro ne tese ene nso Yesu bo mpa ye nvanse kwami so hwe soro ya na eya ko gina se ebi kura no a o focus na attention on God o twena dwene se Nyankopon so hwe soro ne kwese o ase osoro na ho na omu afi beba osoro ena omu a afi beba nti edu na bi a ebetuma tene ma bebre ini ka antia se na leaning so obu nkodojo so e kire se a son of humility and dependence ka Bible no a edo so bebre o Bible mu edo so bebre o sese metia se na nkotoje nyina be kotome eno Yesu kra kan o se o so fo ne na so nyina nkotoje be koto awurade eno nye nkotoje fese kan nkotoje wo yi o e kire ho brase se ye de ani die be ma no because it is difficult to be proud when kneeling before another de mpa so obu nkotoje obi anim na bo ya hantan wo nanim obu nkotoje wo nanim a edo bi a e kire ho brase nkotoje e ye kire wo pa edimu jina ma kire wo pa ana de sra emu odin ana bia nipa no wopa hu mobro o ka Bible obi di nkotoje esre nipa be se opa na kyew e ka wode nyina no obetua di ama no ti bi obi ana nkotoje no edimo bi ana ejina ma kyew pa na de sre bi emu wode ana hu mobro na obi so eda won so ade se ne ekire surrender se nipa na lying prostitute bi ono oda ho a ne se wanda de jani ekire edu bi ekire bia surrender na humility and desperation se nipa no ene ma ekoso ne nyama bi ha no se de extra oda ho no se o kire se Onyankopon nkwa na betimi age wo ti wonu nyina de e ade suye bi enya free mu de America nyina de ebetima kire na ma bebre nu a woni so ama ne mo Onyankopon nyi nto o se obo mpa ya bunkodoje na metie kronkron ye ene ahobrase e de hu nhia e wakwambe so e kire wo seriousness obo mpa ye na woda asa wo gina ho na won nante obi bo mpa ye na won nante ya wonye ebone wotena se wonye ebone ohwihwira wonye ebone de ebeto akoma so bia ne mo se kronkron ye ene ahotie ene nyamesuro nkan wode ya prayer posture no e nothing ne mo se holiness nyamesuro ene ensa ahotie wode ya ene ebeboa ko obi e no bobo mpa ya obekwati prayer posture abo mpa ye se obi e bo mpa ya e de nia wo se de obesi aye ho abo mpa ye ti se de obesi aye ho abo mpa ye no nyane Nyankopon behweti o mpa abo ne mo kronkron ye ene nyamesuro e ka ho nyame bo a binni adusua no meto aso ti ne nyame asma to akoma so a fa ho mawurade ne Yesu metena mu mampa ba mu hia o asafo Yehowa ene wasem ha ba nyina de ho aseda e ma o ne esrese obi a wate bia me Nyankopon na opese ode no ho ma wo bia no e ba de hunu mobọ ne bie na akoma mu de yare bi da no so de asem bia to no me bom pa ye ema no me de oman Ghana nso e ba wani no ade mesro hu man yi mobọ Metie fo nyina ya hye won sa enim sa asempa wo kira so amaye eda wase e wo Yesu din mu amen.